When Madame and Mother touching. I didn't see you. When Madame would do any would be breakfast. The frame and now being Jesse. They do not frame painting Komfo. Painting Komfo. Meeting pan and now being Jesse. Oh, Casa! What am I painting Komfo as a painting baby? Oh, Casa! Painting a Kufiase quine so. What am I now only Ura, that's a bro saving sort of some and son, about be dear die a decay. Would you import trade dear me no a money of council? When a conform show was singing and a buy. What am I open? None of my conform count hono. Madame, I wait me about and get me no now won't a woman. A conformed Dawson, Ocase, Obodina, one shana, went me and fat obedi. Muna akwakoye o hawo kakra ena akonfo nketwa ne mienu no enso so omo so okufiase ketwa pa ne de ne papa kira de wadama enne de ne do ba ha se de enim no amane ne amamre de nkaye nkonwasem ya akonfo adwuma ena yewura betena akonwa so sese ba ne di ka beboa na ye ne ba besom na ye bompaye ebi se ye adwuma na ye na ye mpuntu adwuma na ye na enema bi ana nipa ntia se ntina efi se ebia enema bi enkoye sa betanya sa na tie eye wosom adwuma ne nipa ho adwuma na we ye nipa ho so ho adwuma eye na nasa ase so na wote so ntina nasa ase na wote so dia na ese na na ba ye de wodo nyina bebo odom no hu ne mkrofo ne ye de mpaye ebetai na chi efi se de ye nyina no se mpaye entimi antai na chi amfi se enema entimi nko de ye nyina se se ye hwe no se dem di ka kan se akomodwuma ne ye mpuntu adwuma nti se mpuntu adwuma so de a na se ye boa ma ye besom nana na afi no mpaibɔ ne akwankyere bi a wo bia na ye betimi aboa ma sebe oman no ana Mamponman afa ne ntima pefra no ye nyina ye betimi aboa na ze da zero sebo so otosumi no kra ko he na mane akwaso mo besom yin enye wono nko akra me makom mfie aduasem na me wo enti no die sibia no yesom yewura emfa ho ne nipa kra obeba nipa obeba bia ese eba besom no odokwan so na ye nyina etimi boa ma sebe enema etimi koyie nti da sebre osebo so otosumi no obedi ade odi ade na kakra ansa na me bekom eno achi no bibia obedwumadi bia obedi bia no na ye me ba beboa bi eno achi na sebe okọ oto ananam ekọ to ananam wa kura ne doti ye ni bibia no so no ebigina mu ene amamre ne amane bia se ye bia no ye ba be ye na ananam adaro ma so mde na sinamu so aba na kese ya sede se esese ye beto aso akomu nya yi mu mfa ho ne se de mika kan nipa kura de ne beba ese ye nyina etimi beta na chi na de mpa ye tan na chi eye yi a eye ma ye nyina anye yi a nimguase ne ba ye na ekan ohene wana ma wonsama wo kan nyina no wo ka se ye bompa ya amane kwa so ene na nanom som a ye nimu no Komfo ogina ho de ma odihunufo odifo anaso osofo ne hwan na odifo so ne hwan kwasi broni maaye no na sebe nananom nim kwan mo fa so mo sum nyame omo nim kwan mo fa so no mo nyankopon ekasa enti ye kasa ye bompa ya ye gu nsa ne ye mpa ya na ye bo ena obi de ne dia ba se ebia watwe ne bukum na wo kenkan kenkan no kra kenkan no kra enima ni bi wo ha wo nte ase but amanfo so kan enti ye kasa ye bompa ya de nim ne se eyensa go ne ye mpa ya na ye bo empire ye den ekwan ya wo fa so a oni nyankopon ekasa oni nyankopon communicate enti na make empire enye empire fufuru bia se eyensa go eno ensesa bibia sebe na betra ase ogunsa ama ye nyina ehu so ogunsa enti no ye no eya adwuma a ekire wo se nananom ne yeso mom di enti na ogunsa no osusu se ne nananom bia di kai ko a esese sebe o kai wo mo nom de wo sunsun wo ho de pata na chi enti wa ni dwumadi ni nyina nwi ansan na ogunsa wo mu se wo betra ase asante amamre kwan so wo tra ase ese ye mo akwa aba ye ma na akwa aba wie ne se o frɛ ne nananom dum sunsun beta na chi ebi se sebe eduru ba bi a wote badwam a nipa a wotwa ho ahia no wanhwe ye kura asɛm ani kwa so kaka bakaka so wo hia ahoɔden sonko nyɛ sebe wodi di ame na emum hunhum ahoɔden a ebe ma wonim di anyansa ne akokoduru a wobetimi adidi dwuma a sese wodi bia ɛno ntina yeso ye bɔ mpae ohel madam ho be na hia se wo se ye di ade se Christopher di bronya nti bronya ne maaye no na nananom di ade eye da ye de kan ye nananom a sebe baabi am no uginan na ka toto a obedwane but obi begina mu ama etu toto ye na ode na ho ode ni mogya egu fam ekoje baabi ye ginan maaye na se unin kaya
saa pepepe na wonni hɔ a obi so enye den enkae wo sɛ wo won kae a ɛna de ɔno so bɛba no so bɛkae sɛ nipa bi bɛyɛ bibi kɔɔyɛ enti de ɔmutumi yɛduru yɛ ni sɛ wonya saa nkae na wotumi atoa so na wo so watumi de bibi aka de ɔmo bɛyɛ no na sɛ wo ma were fidi obi yɛ ya wo so wonni hɔ a obi so nkae wo enti hu hia sɛ yɛdi ade awukudɛ ne akosidɛ no ɛyɛ asanteman mu wokɔ akɔmu a fofie ne saa nabɔne ne nyina wɔ hɔ a ne nyina mu no ɛyɛ nabɔne bɛte asanteman mu no de awukudɛ ne akosidɛ no ɛne yɛdi ne kɛseɛ paa enti ɛhu hia kyɛ bibia efisɛ sɛbi mpraduasa sɛ wɔ hene te hɔ na sɛ wɔ hene bɛka no korɛ wɔ hene bɛdi no korɛ a wobɛhu sɛ ne man no ɛne ne kuro no ɛtu mpɔn ɛbɛtu mpɔn a nyɛ ne nyansa ne ne nimdeɛ efisɛ asɛm bi wɔ hɔ ɛba a wɔn hwɛ obi bɛkuku sika kɔkɔɔ kora de abrɛ sɛ nanagye ne ka bi ma me na ɛnam sɛ wonim ne ɛwo yɛ nti wobɛtumi agyina wo nan so adi wo nananom amanneɛ ne ɔma mmerɛmmerɛ so ama ɔmo dɔm sunsum atae wɔkyi ama wode no korɛ ayɛ adwuma enti ɛho hia sɛ ɛdi adɛ ɛnɛ sɛ wo nsɛm a woka nyinaa yɛ sɛ ne gya hɔ ma no korɛ ahonedie pɛpɛpɛ yo ɛne ma ahene yɛ ahene nananom akɔmfo so moka ho bi ɛdeɛ ne ma nananom akɔmfo mo danso deɛ meka nyinaa sɛ nipa no korɛ baako pɛ na akɔmfo nyinaa ne danso sɛdeɛ ufon yɛ kuta wobɛkɔ akɔnya bi na yɛ fake na nyɛ original ɛyɛ saa ne wiase abrabɔteɛ efisɛ sɛbi baabi a nipa dodo wɔ biara no yɛnya nipa bɔnefoɔ kakra ma ba bɛfrɛm nanso sɛ ne papa mu ampa a akɔmfoɔ danso efisɛ nyɛ wo ne wo ho ɛyɛ tumi bi na de wo yɛ adwuma sɛ tumi bi na de wo yɛ adwuma ɛkyerɛ wo sɛ tumi ne ka sɛ daada and tumi no obi abɛyɛ kɔ ɛna aduru wo so wo mmerɛ so a wo so bɛkɔ nti sɛ tumi no ɛde no korɛ na ɛyɛ adwuma efisɛ wo no so wodi wo akyi edidi ntro a ebere bi bedu no na ɔno nanim agu asabre na wo wodi wakyi di ntro na oni hɔ bio enti akɔmfoɔ danso sɛ yɛbɛka no korɛ yɛ ane bɛyɛ ane yɛda bi bɛyɛ daabi na yɛbɛhu baabi a yɛkɔ ne yɛsom na yɛsom na ase kyerɛ na wote wosom na ase yi a ɛna wohu dwumadi a wo so yɛ den wo so wudi enti akɔmfoɔ danso wɔ bibiaa mu ɛwɔ mu sɛ mmerɛ kakra ni sɛbi mo amada woroma ɛna mama adwuma no ɛsɛe efisɛ mopɛdeɛ ɔwɔ sika mopɛdeɛ ɔdaka kakraka mu mopɛdeɛ sɛbi producer ebia ne ho fa na bi za but wobɛkɔ baabi no na obi wɔ hɔ a sɛbi producer ɔyɛ adwuma paa saa nneɛma yɛ keka nyinaa ebia na yɛka ne sɛ wɔ ni bi enti no ɛba ne saa influence na sɛbi producer social media ne sɛbi bloggers ne deɛ keka ka mo de ma akɔmfo no bi no ɛfɔ so mo yɛ nneɛma bi a ɛnka akɔm no ho saa ne teɛ wana mo yɛbɛda ase paa yɛbɛda ase yɛkaka no afutuo wodi beja ye kwan esanze ena akwaside ya sha se wojefo bo somi ana moda wo mo na mama yate asese sha se obeso ai wojefo bo ai wojefo bo so le se ai odo ni nhira ene yidi nko afi to da made wo de Mamponman de me kan nyina ne se de di ka no akonwa to a ya pre enti wo kɔ pre bi na anye ya de sese wo ya ne se wo du sunsun ho de beta ya kire enye se wo betena park ya chi atoto bo aba park so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebia wo bɔ mpae sɛ animguase bɛba ana nneɛma bɛgye agudaa bi ɛyɛ saa na wankasa no wanyɛ nyame so adwuma ana wanyɛ nananom so adwuma nti deɛ ɛka nyina sɛ yɛ nyina yɛnka yɛ ho mmom Mamponkuro no so yɛnum bia nkɔfo fifiri akyirikyiri ba yɛ nkyɛn no ɔmo ba no mabubu sɛ Mamponkuro no ɛno ni a na ayɛ sɛ biribi yɛ atɔ sini kakra na sɛbi nyame aboa yɛnya ɔhene foforɔ deɛ yɛ nyina yɛmfa yɛ ahoɔden ne yɛsunsum taa n'akyi na yɛmmoa na nneɛma ntimi nkɔ yie obi ntimi nkyɛkyere ukuro ma baby ayetu kwan ko nyinaa no sɛbi brothers obi na ayɛ na ayɛ fɛ but obi so ayɛ ama na ayɛ fa ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ ɛso ama na ayɛ fɛ nti yɛn nyinaa yɛn kan yɛn humum na yɛmmoa na watimi wakame ne manso bi a ɛmfa mpuntu ma bia ne ɛmfa nto yɛkyi ne yɛn nyinaa ntaa n'akyi na ne ɛma nyɛ yɛ ne Mamponfa ne ntɛma pɛmfra